Abusuafo mumi ehwe video emra. But odi ani ankasa. Chance yawo abusua na ebi abaso amuchichi ense. Mini atas wonye nipa. Enti me se Otumfour ntam kɛseɛ. Ntam kɛseɛ sɛ. Sɛ me wo fa na me do ɔmo sɛ ka chance funu no. Na o ma me ya hwehwɛ wuo no mu yi a. Kosma cancer. Adikura ku chance. Ɛsɛ sɛ ewu. Sɛ yɛ hu a me ka wato Otumfour ntam. Is a quarter to season on my year, no. Season, I'm not it's one for you, no. Hey, Otumfour, and the mammy Ernestina for Sunia Cotti any by no. Was see what can't Otumfour ntam kɛseɛ sɛ ne wa fam pa. Omunko no nko ifunu so muko sie na de be to omu no. Che sɛ ebusuana sesia no wa fo no. Akwa kan doblo ni ho na me masema busan sa adofo yi na so obi wu a efunu no eyabusua dia na eyoyere dia because eya say ye maami oni ye maami akosua say wa aka boma o mayo madwen say eyie ne de say on the 6 na beba so pa de e ma so wo so aka Otumfour ntam kɛseɛ o ene wofa so onim na akoyi eyie die sunsun aso beba o so no because Otumfour ntam kɛseɛ ye nka ne kwa o da bi mu dwumo ho